Ɔmo general manager sometime a ɛyɛ nua Eugene Adupoku, striker, ɛyɛ nua panyin Harry Awua ɛne the whole sports crew no na ɔmo ɛwɔ hɔnom. Na yɛduru hɔ no, na ɔmo ahyehyɛ ɔmo nsuo dada, nti you could clearly see sɛ ɔmo ba abɛ donate nsuo ɛde ama Asante Kɔtɔkɔfoɔ. Nti mesɛ ma mɛka time a mo video no, nti ka mɛtumi astart afiri hɔ a ɛde ama yɛkɔto ɔmo wɔ hɔ. Nti na it was appropriate sɛ yɛn nso so yɛbɛtwe yɛn cameras na deɛ yɛn nuanom yɛ no a, yɛn nso yɛaba sɛ yɛba abɛyɛ bi no na yɛbɛ capture na yɛde abrɛ yɛahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ. Nti ɛyɛ ampa, Promise Media ɛdi kan ɛyɛ ɔmo presentation na Nana Apenkra mo ɛne Otumfoɔ wɔ meeting kakra. Nti later ɛna Nana Apenkra ne Akwasi Apia ɛne Mr, I think yɛfɛ no Edupoku, Kɔtɔkɔ accountant na owurɛ yɛ ɔhyɛ red ne white yi, ɔmo ɛbaayɛ. Nti yɛn nuanom ɔyɛpafoɔ na edi kan ne ɔmo kɔ yɛ meeting na ɔmo ɛbɛyɛ presentation of ɔmo nsuo no. Nti ɔmo wie kɔɔyɛ no, ɛna multimedia yɛn nso so yɛbaayɛ na yɛkuta nsuo, energy drink kakra, Coke kakra, malt kakra, Fanta kakra ɛne nneɛma bebree a yɛde ɛkɔ kyɛɛyɛ sɛ yɛn nso so kakra a yɛbɛtumi ayɛ na ɔkyena nnipa dɔm a ɛbɛba bɛpie mu ɛwɔ Heroes Park ne sɛ Kɔtɔkɔ som ɔmo wɔ hɔ a, ɔmo atumi anya nsuo ɛne dɔkɔdɔkɔ ɛde asom ɔmo awɔhoɔ. Ɛma yɛ promise yɛ sɛ ɛyie da no nso so no, ɛyɛ nsabɔdeɛ sɛnea yɛde biara no sɛ wokɔ ɛyi a yɛ obi a ɔbɛboa biara bɔ nsa no nso so no, yɛde nso so yɛn nsabɔdeɛ nso so ɛbɛba. Ɔyerepafoɔ deɛ, ɛnura na mihu sɛ after sɛ ɔmo ma nsuo no, ɔmo de envelope ɛka ho wɔ hɔ a ɔbɔ ɔmo nsa aprɛko. Ah, menim sɛ ɛyɛ ɔmo nsa aprɛko na ɔmo bɔ deɛ, but deɛ menim ne sɛ apart from nsuo donation no, ɔmo de envelope nso so ɛka ho. Na Rich, sɛ wokɔ Kotoko secretariat hɔ a, wohu sɛ we are preparing sɛ Biribi yes, ba so. Yɛ Kɔtɔkɔ ayie no, Opole ayie no, ɔmo ɛba abɛyɛ na n'apenka koraa ɛka kyerɛ yɛn ɛnura sɛ indeed ayie no ho nhyehyɛ koraa na ɔmo ne Otumfoɔ edi ho nkɔmɔ a yɛn nana wɔsɔ ɔsɔre na ɔkɔ manhyia kɔyɛ adeɛ ansa na ɔmo asa ahyia no biem. Nti from yɛne Nana Apenka mo kora ahyia wieɛ no, ɔmo sa akɔyɛ de ɔmo fɛ no supporters forum sɛ kɔtɔ supporters no nso ɔmo role a ɔmo bɛ play ɛwɔ ɔkyena ayie no mu. Nti Rich, amanebɔ a ɛwɔ hɔ no, I think sɛ obiara behind the scenes a onim deɛ ato Kɔtɔkɔ ɛne deɛ ato yɛn nyinaa no ɛɛboa sɛnea ɛbɛyɛ a ɔkyena no yɛbɛtumi anya deɛ buroni fɛn a befitting funeral for Poli ɛne n'abusuafoɔ ne Asante Kɔtɔkɔ abusua no nyinaa. Nnipa wɔ baabi kɔ nti kyina yɛn nyinaa no, yɛbɛkɔ na yɛakɔboa abusua ma yie no nhyehyɛ ne biribiara ayɛ kama. Na sɛdeɛ madi ka te ho de akyerɛ mu no, ɛyɛ yie no wie ya, that is ɔkyena no ne fiada na the Ghana Premier League ɛsan abounce back na yɛatoa so ɛberɛ a ɛkɔ break nso kakra yi ne anim deɛ ɛbaeɛ ma league no nso ɛkɔ break. Na venues no bi wɔ hɔnom a sɛ mbɛkaeɛ a, ɛyɛ adeɛ a club licensing no ɛyɛ ɔmo adwene so ɔmo bɛsan akɔ biem because of deɛ si yɛ ɛwɔ nsuo atenten na ɛsɛ ɔmo kɔ na ɔmo kɔ inspections kakra. Na baabi a ɔnom ɔmo gye tum, baabi nso a ɔmo se because of security nsɛnsɛm ne ade nti no, ɔmo bɛpɛ sɛ teams a ɔmo bɔ bɔɔl hɔ no, ɔmo ebɛtumi ahwɛ na ɔmo ayɛ ansa na ɔmo bɛtumi abɔ ɔmo games ɛwɔ hɔ a ɔmo atumi abɔ. Na emu ebi ɛyɛ Baba Stadium a Kɔtɔkɔ eyi su de bɔ ɔmo games, ɛna Legon Stadium asese enim sɛ Hasbrook nso eyi su ɛde bɔ ɔmo games. Na yɛntie ɛyɛ ewura ɛyɛ Prosper Harrison Ado, ɔno yɛ general secretary ɛde ma the Ghana Football Association no. Does that mean sɛ sesei yɛsɛ ɛmeet ɛyɛ the security requirement no, Kɔtɔkɔ ne Hearts ɔmo games no, ɔmo ntumi mmɔ ɛwɔ ɛyɛ ɔmo venues no anaa? Yɛntie nkyɛkyɛmu kakra a ɔde man na yɛntoa so. Yɛbɛsrɛ na obiara nto ne bo, obiara mpam wɔ asofo kun free University of Ghana Stadium, the same thing Accra Sports Stadium. Yɛ sure sɛ mo nyinaa mo nim baabi a media center no wɔ no, baabi a pa buses no park no. Supporters can go there, and every time there is a big issue no, you see how the supporters charge at the police trying to go there. If they've cordoned off that place in terms of ɔmo de metal anaasɛ wɔde blocks ayɛ na gate wɔ ano na obi ntumi nkɔ hɔ a, it solves the problem. Nti ɛno nso yɛ adwuma a ɛsɛ yɛyɛ. Kumasi Sports Stadium, baabi a bus no kɔ no, there is a place the buses can go, but gate no a ɛwɔ hɔ no, buses no ntumi nkɔ hɔ. Wɔbɛtumi abue gate no mu, yɛne Kotoko ne, wohu sɛ park no is under Sports Authority, which is under the ministry. Currently, Kumasi no, wohu sɛ leadership no is under the ministry. Kotoko, GFA, ministry, yɛn nyinaa yɛyɛ na yɛ resolve that problem no, and these are things we can do. Opening the gate na car ntumi nkɔ hɔ no, ɛyɛ biribi a yɛbɛtumi ayɛ no nnɛ ara, but we need the permission of the facility owner. Kotoko ntumi nkɔ Kumasi Sports Stadium na wa start bubu na ɔyɛ gate. GFA ntumi nyɛ saa. Report no bɛkɔ sɛ aha ne ha na yɛyɛ ho adwuma a ɛbɛyɛ yie, but ɛyɛ adwuma a yɛbɛtumi ayɛ. Yɛnte ase saa sɛ yɛn nyinaa na ɛyɛyɛ adwuma no, ɛnyɛ sɛ GFA atwerɛ to gye Accra Hearts of Oak anaa Asante Kotoko na yɛagye wɔn. Deebi, we are working with the clubs to resolve those issues and some of those. Okay, nti Kofi, wotie deɛ yɛwura Prosper kan deɛ a, saa issue no ɛda hɔ sɛ o yɛse ayi Kotoko ne ase ntumi mmɔ wɔ ɔmo home air matches no, ɔse ɛnyɛ saa na asɛm no te, because deɛ ɛsɛ yɛte asɛ ne sɛ Kɔtɔkɔ ne ase na facility ne nyɛ ɔmo dea, ɛyɛ aban dea. Ɛno nti sɛ wokɔ ɛyɛ ne wura hɔ na akɔbɔ no amanneɛ sɛ inspection team ne ba bɛyɛ inspection, ɔmo sɛ aha deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ayi kakra, innovation kakra.